to the Lord, for He is good. His love endures forever. Just open your mouth and begin to thank God for a new day. The radio say, thank God for a new Yes,
Nyankopon shira. Yes. Sabre mon share sompa Facebook link no. Na amafo enjoy eye sompa first service. Sabre afa na wo de wa fidie na to sompa eye sompa first service. Sabre ye de Awurade ase. Your boy ye ho ban no. Ye wa hwa wa busua so wa hwa maso no. Ebia onya cheyenka eye sompa first service. Yeah, because what the Awurade ase. David can be was Psalm 30 verse 1. Psalm 30 verse 1. Or say remember also Awurade if you say why you me now why mama time for any anye minti Awurade ama wa time for any anye minti. Psalm 30 verse 1. Say be one for the Awurade ase. Let God hear your voice. It's time for thanksgiving. Give thanks to God. He deserves this moment. Open your mouth. Yes,
In the name of Jesus. Everybody say, "Today they be war summer now to prayer." Now yes, some perfect service. On it, Ghana, we are singing and you can say, "And Munyam and County was so." Sabre dia San Fro be no be soon fro. Catcher say, "Yeah, tear or two for young for a bra ye tear for 2 summer, ye general to a bomb pie and then midday. A bet me about say free juada, Yama for yam. A free juada, and net, now what you name, trouble dear, and more atcha dear. Sir, Debia make catcher send no see away a bomb preno. You will not see a barn of pa. And I want no see a boy, Ebia, you will not see a bonner. O non sia enedika boy ebi soso a wonu non sia no nya boy o non sia ebebo anumere na wo so non sia na efiri okuadai edikoduru eye efiada enene memene da sabre ide na wotwe nyina me no kasa afa abrabomu asoche eye storms of life internal pay the make chira hwefo etiefo was some first services so they say jawo hawo ni nyina mu mawrade na rade beye jawo amane ni nyina mu mawrade na rade beye ya de na etitu jai ade no mu nyina mawrade na rade beye ejuma sam no jai ni nyina mu mawrade na rade beye aware sam no jai ni nyina mu mawrade na rade beye manen sam no jai ni nyina mu mawrade na rade beye fortune sam ni Infian some no jansas some jani mu mawrade na rade be obi man so krata some ne honu mani creditor wesne ehe hon some yes say efficacy mi fikito jani mu mawrade na rade be rade be yo ya catch us say jawu mawrade yes yenim de nyankopon egusu a oye ne de waye ne de oba ba ye Baby be any das one year, no. The essay assay no, the essay and ye biom, and run and rather fa, and the shiny dimple. And if you hot yammy to me, would amen. A juma more yammy to me, would amen. At me fra dance your mouth, amen. Me fra a dance your mouth, amen. Fra in Saint Chinese emerald few, amen. Well, juma more, amen. Then the munyamon toss, amen. Now what you know me no kasafa asroche. Say asroche bremuno tie na wo ye. In times of storms, what are you doing? And Nora me no duru jinam bia bi say asroche bremuno yenkaya nuntum. Asroche bremuno yenkaya nuntum. Na nipa na ote eye a shine no moon, and na asroche ne body. Wo tiatia mo frɛ wɔ rade. Obi abɔ ni Nyankopɔn din. Na no Elia kan. Ɔse mo mo nyame din. Na me Elia so me mo nyame din. Na ehu Nyankopɔn kura na ɔyɛ ɔte asefo Nyankopɔn.
some perfect service and na ye wo tiasefo nyankopon Abraham nyankopon Isaac nyankopon Jacob nyankopon Eye ye ready Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu arada efisa gudie mu nsemo obenya aberabo mu onitimbi epuwe opuwe ya wampuo ni kwawo odi enije ni nkwansha aberabo mu afutu Nyamsumu anida so ade anidi abro ni panyina Sompaba ebe sungima Sompa TV yabo Sompaba ebe sungima Fawa fide no to sompa Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu arada efisa gudie mu nsemo obenya aberabo mu nsemo obenya nyamsum mu nsem obenya anijie mu nsem obenya enwumpa na ka kuma obenya yamaimu amanyosem obenya osumpa di bro obenya ni nyina obenya Sompa TV yabana papini so Praise God, praise God, praise God, praise God. Erade ene yena edini ye. Na oni mimbom na yen kamfo erade ekese ye. Na afi wei Nyankopon beye na dwuma akonanim. Na ene me pese me no wokọ yen kohwe last year one of follow sida awa no. Aw ne ye bompa wo TV so ne radio so no. Yen ko tie bia dance no na ye mra. Na won soso me sha obose afi we nyame a omade ni hobem
no kind of Matthew chapter 7 verse 7 say ye misa ye mbum ye nhwehwe ani nyina ne say ye behu no obeje ye so no say na waje nipa be so no ye nkotie na yemra ti sida our dance ye ye din na won so hu ne say afuwe sida our do so wa dance e bebro ye nko na ekotie mra. Praise the Lord. So for me, Pacho, your family are bluffing me, cause I free a project. I don't me pa jale, maybe, na me feel, oh, bomb pa ye mammy. And I was say, what, me so me de, and what I see, why, oh, bomb pa ye be a wish last on us, me money pino, me, and I bomb pa ye goose, me, in Sri Lanka, me, banner waton, to me, come we ashing your meeting anymore, amen. Praise the Lord, hallelujah. Mpatswa me the victories. Nkasa peketa krache. Mmedi madansi na eberede. Ko training kakra. Every training we be yare pa. Na yare no no. Mr. T say me join ni sida ewo soba. Nyame adom. Nsuo no ene nchene no nyame adom. E stomach ulcer very severe and nyame adom. Feel na me feel no. Sisi nyame adom ni na aba form. Me pacho vitamins ni na me bad precious adani me Freddy no adanse se nsuo no me ka se niti osi bibi ni na niti ne ya eye ne ya no na ma me di nsuo e de ohuru niti mo ma no me ka se afide niti no odasole ye be ni na no se eye no. Praise the Lord, Papa. Pacho, Yamisha, no yokesi. Edie na nipa ye. Asrochi bremu yanka There 3 days. Na masanso da yese me ko baby na bodami ni ahia me. Bodami ni na kama hwefom. Bibi him se me moji se di me kan ji se de to aso me ensa pen ojemi mu. Na me so dwane ye. Papa me so da ye na ase ni operation. Esi so da ye na me ti baby pasa. Chese bi wa me ti mi fere bi posa me hu baby ameko. Ti me ti wonka awesome party bi no. Anadwene na mefu nyina yire mefu yire amenti mi hu me fitia no pa no efrefre wo nyankopon enti enura me no frefre nyankopon ene ye toa so ebi afe na wotie ya me no kasafa abrabomu asroche eye storms of life sabre ye toa so ewo Jonah chapter 1 no ye toa so from verse 7 to 13, from verse 7 to 13. Yentie nyankopon asem. Na osese wo ho se. Na osese wo ho se. Momra me yantwi tonto. Momra yantwi tonto. Emfa hu de ne nti. Emfa hu de ne nti a. Saamane yaba yenso. Saamane yaba yenso. Na otwi tonto no. Na otwi tonto no. Ntonto ne bo Yona. Tonto no bo Yona. Ana osere Yona se. Ana osere Yona se. Chirayen de ne nti saamane. De nti a saamane aba yenso. Wadwuma ne se. Jumani say na he na ofri ba ofri oman be mu na ofri unchi ne he na waka kire won se me ye Hebrewni na me sore Awurade osoro nyankopon ye po ene asase pese no ena nipa no suro pipa na waka kire no se ede na waye na nipa no ennim se Awurade anim na odwane afri nipa no nim se Awurade anim ena odwane efrise no waka kire won efrise na waka kire won na obisa no se ede na yenye wo na epo no ano enwoma ye efrise na epo no guso huru na waka kire won se eye enne wa wo hyeyen a wotie yen ede na wonya epo asroche no abrabonu mu asroche no ebeye din every say ena busuan bi asroche na anu aye den ena nipa bi wasroche na anu aye den ena ahwefo ni otiefo bi o tie ye se onhu de wonye ena mi bisa o say omo hye ba bi asroche ni firi ena asroche na e ball no firi my god bia watomu no ena ama asroche na ebo mon check Facebook no ema yen mo check MCR asroche bi ebo my god oh yes
na asrochi ni free osofa asrochi ni bi wa ye busua asrochi ebusua na wa ko free mu no ebusua na ya wo wa tu mu no e na sa asrochi ni free mu ebusua bo ye ebusua konto twene Acts chapter 2 verse 40 Peter kan say ye wo enema busua konto twene eno bo ebusua mu nipa nyina esa obi ebusua mu kwa aware a ye ma aware no nyeye obesa aba ne sansa obrebre se den onye obre so aba ni ebusua bu ensanom ohia fufuo yi ensanom ne adwaman ena ya to agu mrante ne mabawa wo fie ho ebusua bi okodu ayade obebre yade no bowa enkoda ena asroche ne sei asroche ne free asroche ne bi so wo ho a osofo ye nipa bi boni a wakodie emumuyo na urade kan se manipa nya emumuyo de manipa nya musudie na boni bi wo ho a eyo nyankopo echi wade eno ena wakoto eno na waye enti ema ena abe jina sofa
Jesus. Psalm 25 verse 4 to 6. Psalm 25 verse 4 to 6. We are committing the day into the hand of God. Yet the demoni nyina share radensa. We different no fiba. Baby bia ukuru nam oyene nam. O manam baby bia wo nam. Train na obetrem. And flight be a wofro. And now can be a wutuo. And now kwantu be a daw nim. Passenger can be a wutrem. And they the share radensa. Oh, new man, Juma now call office one. Oh, the share radensa. O man different no man fiba. Dear na Sam Seka. A radical walkwine. A radical walkwine. Na fa me fa watemponso. Na fa me fa watemponso. Ma me nante wo no kremu. Ma me nante wo no kremu. Na kire me. Na kire me. Efri se. Woni me nkwaje nyankopon. Woni me nkwaje nyankopon. Ma ni da wo so da nyina. En na o kan kire brade se o se ma ni da wo so da nyina. David se ma ni da wo so da nyina. Enti enada you when ni da brade so. E wo wadi free. E no fiba. Wo onyuma so. Wade ton so wani da awrade so bia wa no ka kire no ka kire awrade say na wani da no so wo yes so dem o hwa wo so yes different no fi ba we juma no yes office no hwa wo so ya ni da so wasan ya ni da so kabi o shia ba bala Jesus Christ. Ye bompaye ama eno call na yeso. Eno call na yeso. Daye be na waso ye daye bone. De tosum mi no. Ose de bia ye bodin said dan bone doso. Enti mpanyimfo se ade che ne ya ntin se bone a ye chi. Na chese mpanyimfo kotu nyame asem no no. Na chese ose de bia bone doso wo denum. Ene ye bompaye afa obonefo ni gina tuo bia no
any evil agenda. I can say any evil agenda. Any evil agenda. I break out. I break out. I break out. I break out. Any evil dreams. Any evil dreams. I break out. I break out. Pay your mouth and break out. Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, YouTube, you know, type I break out. I break out. Can say Radi Yesu. Radi Yesu. And now midday. And now midday. Me fra midweek. Midweek. And now midweek. And now midweek. And now midweek. And now midweek. Sabre adiachi baby. Sabre adiachi. Adiasa baby. Adiasa baby. Sabre ya homache. Sabre ya homache. Ewa baby. Ewa baby. And midweeki. And midweeki. Me French. Me French, me Frabambo, me Frabambo, me Frempaja, me Frempaja, me Frenmojam, me Frenmojam, me Fresika, me Fresika, me Fratneya Bravo, me Frakronkroya Bravo, me Frakronkroya, and Deyo, and Different Shira, me Fibanya Shira, me Madi Frenya Shira, me Ma a different Shira, Ma different Shira, Fibasunya Shira, Fibasunya Shira, yes to them, yes to them, and then you could meet. And many penny madoma, and then me bomb pie mark when you phone. My God, baby, I would to Quacobi and Yamija anywhere, Yamija anywhere, amen. Baby, I would throw Camu to car, offro, offro, keke, aya, pragia. Moto baby be on maybe Yamija found call. Amen. Yamija found amen. And the bonny emparo. Amen. Accident emparo. Amen. Accident emparo. Amen. Me bomb pie me juma your phone and can't get the phone at the ton for. And now you midweek. Motonwa yento. Amen. Ye toswa yentuya. Amen. And then me frat of 4 mama. Amen. Me frat jadi 4 mama. Amen. Moya mama juma juma ye formula juma no mo. Amen. Juma no peja. Amen. Moya ben juma. Me bom paye se ene mo kom nyuma so a ensi mu ye. Amen. Monye ni peni madom. Amen. Monye onyankopon ni madom. Amen. Moya obi adwuma. Moya ankura adwuma. Me bom paye se onyankopon onkai mo na day. Amen. Onyamen kai mo na day. Amen. Erade mani simu ye. E bom paye mo wona yade hawon. Wona ne oti yawo ni peduam. Ene me bom paye gina sam 107 verse 20 so say energy wayare sa. Amen. Energy wayare sa. Amen. Say oda oyare mpaso. Say oda hospital. My God. Be bibi owo biara. Nyame ma na yare sa no so. Amen. One go hospital pastor. Onyame pejamo. Amen. Onyame pejamo. Amen. Onyame pejamo. Amen. And then ni pebia we need that was. Oh Jesus. Ni pebia and now we need that was. Oh Jesus. Onyankopo ye nsenkyere ni nyankopo. Hey. De ene asrochi na no aye den. Ama de obedie de obenom de obehye. Ene uhie sika bi atua kabi. Nyankopon ye nsenkyere ni nyankopon. Ene onye nsenkyere ni ma. Amen. Onye nsenkyere ni ma. Amen. Nyame won kai wa no pai. Amen. Wo Yesu demo. Ena mabọ pai kan amen 3 times. Amen. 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 Nyankopon shira opi. Ene ye bietete fo na tum kakra bi pe. Na onso so first service umpa first service on so odo wa dance aba. Sene ya mre bia meka no
ɔsɛ bibibia wɔ ne mmerɛ a onyankopɔn ahyehyɛ no ɔsoro ase ɔsɛ nkafo nwoma no ɛtimiɛnsa saa berɛ yi deɛ ɛyɛ adansedie berɛ enti numbers ne na go TV n'anim MCR de ato hɔ ɛyɛ 0557 0557 000 967 967 0557 0557 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 my young father praise God. Hallelujah. So Odini baby okase fro na de na Awurade ayama wo sompa first services so. Awurade aye bebre amaye. Bra ye no wo firi ho a wo pa yi. Nyankopɔn na mo so aye anwanwade bebre amaye. Mo mitonsuo na miton. We were 53 years. Mitonsuo mi free. Na da me koto free ayi blog no ne begu nsuo so enso Awurade na mo so mpa ibo yinti de ya minya no eya me nwanwa hallelujah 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 Awurade mo wow amen na dom ne nya kasiye wo so amen na emro de yenyen amen ise me Nyankopɔn na de wapa amen dawo Awurade honhom pense wo ni utimi ni nyina so amen honhom ne nya kasiye nsen sa amen Awurade me bompa me ma me nsoso se Awurade koso ne hira no me bompa se hwisika mana no no ankasa to ni freezer kese wo Yesu demo amen amen praise God hello praise God. Hello. So men tie wo ho e TV no twe ho free o TV no radio no ho. Odin ni baby okasa fredi na Awurade aye o. Ma men fa ofofro ofra pe na watwe ho free TV no ho. Praise God. Hello. O gina so die na Awurade aye wo so mpa first services so. Awurade aye bebre na ama me. Awurade aye bebre na ama me kasa free epoano. Nishase enemo bo empire Menioma bebre asesa me hairdresser mete kwan ho eye adwuma. That's right. Ta ento fom ye da amanfo omode omuma be ye omuti omutwa kwa yi mu. That's right. Ni nyina Awurade ba ye ho ban me shase enemo bo empire de bia mekọ adwuma bia Awurade se no wani munyam. Amen. E ma menya biye. Amen. Nti ka se Awurade na mo so ayi bibra ama me nti me so me sere Awurade bambo se ento mo so. Na de bia muntimi emra na yesu ntumi no mo mpaye. Amen. Na on se sign. Me bompaye ko epoa no. Wa adwuma no Nyankopɔn kɔ so ampeja wa adwuma no. Ommo onu adwuma efo nyina ho ban. Amen. Amen. Praise God. Odini baby okasa frio na de na Awurade ayama wo sompa first services so. Hello. Yente onka ofia mamemfa ofoforo. Praise God. Praise God. Ojira so. Ya pem ma me se wa mkase fi atuma kutudi. Ma me se wa de na Awurade ayama wo sompa first services so. Amna ye biblia ma me mani biblia. Ma one so. Oh, ma me se went to men nyina so ma me fa ofoforo. Praise God. Praise God. Praise God. Aya mamu ntie mo ho. Twe ho free TV no radio no ho na kasa go phone no mo. Praise God. Mama Sanfa ofofro. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free ma men na de na Awurade ayama wo sompa first services. Hallelujah, papa. Kasa. Hallelujah. Kasa, mama kasa. Ade na me aya de ebro adwene ntiase so. Ane kasa yetio. Ekasa free akmenim kokoben. Men tio ho wo TV no so na radio no kasa go phone no so mo. Ekasa me free akmenim kokoben. Na ekisa me start ya me mo bon paye.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ɔsɛ na ɔtɔn ade a na yɛntɔ na ɔne yɛhyɛ ase bɔ mpa yi ɛwɔ so mpa first service so de kɔsi hɔ a yɛtɔn mebɔ mpa yɛ ma wo sɛ Awurade nkɔ so antwe atɔfoɔ ma wo. Amen. Awurade sɛ wo nsa na adwuma so ɛna wobɛhyira ɔnso wobɛtumi aba so. Praise God. Praise God. Odi ne baabi a ɔkasa firi ma wo ne so kakra na deɛ na Awurade ayɛ ɛwɔ so mpa first service so. Ogyina so ma memfa afɔforɔ yɛnte nka wo fie a. Praise God. Hallelujah. Odi ne baabi a ɔkasa firi wɔ so mpa first service. Aha. And I say, there you know, from a cry. I'm a distribution, but that whole switch. I'm Dr. Macro test here. Number 10, then I'm doing a culture no call, and I send it. I'm in chat. Sabre, the Sab a ya dance ya bre, ye via ya no more bompire, into Muntia Namwa, bre ya bra ye dia dance, into Mamma Frebra ye dia dance, ye dia dance in via no more friend, no more bompire. I'm in far for. Praise God. Also, betimi afre eye 0557 000 967. And I have Mammy for. Praise God. Hello. Udini baby au kase flo na dia na radia. Papa. Dia maya mama na dos. Na men tia for us na me abon. Ya me asa ya dia was super first. I was super first services. Hallelujah. Me bompire se Awurade ma pomoden no enye kese wo Yesu demo. Amen. Amen. Mesra se eye bra ye di adanse a ma na mama ye di adanse ye bompa na ma frɛ na ye no ma bompa. Praise God. Praise God. Praise God. Mental come of you. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na Awurade ayama wo so mpa first services so. Hallelujah. Mentie ho mami kasa guso. Dia na Awurade ayama wo so mpa first services. Ma memfa foforo. Hello. Yete onka o na kasa. Munchaki production, Munchaki lines in my. Praise God. Morning, Papa. Udini baby okasa frekantika na dia na Awurade ayama wo so mpa first service. Papa, ready and okay, me damasi. I've been na me I am TM sompa. That's right. I think me TM on me said the course of my brother man. Peja iskakesi bia nanso adom ne ahomoboro na adom ni firi mo. Hallelujah. Ya no pe ni firi. Na madamase. Bible sa unya wiase agapade nyina. Yesu so adom ne nyekesi wo yesu. Amen. Enyame adom no koso anya kese ma. Amen. Also betimi afre eye bra me fa nipa tupe ye mere na ayebe. Praise God. Praise God. Menton can fear. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa firo na dia na Awurade aye na sompa first service wama. Me facha me kafe fira ho dwona e fa me Monica. Me facha no me nti apo na wo bom pa ya ma me ho ato me pa. Hallelujah. Monica hojo me de wo ne wabusua hye Awurade nsa. Afi ya me mana bambo ne nya kese wo so. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hello. Odini baby okasa firo. Hello. Ojira so. Hello. Ya mesra production for no homa no ohwe like 2 na homa no problem mo check ni ye. Mo check ni ye na amanfo fra ye nti omonka. Ma memfa ofoforo. Praise God. Hallelujah.
Kanti kan odine baby o kasa free na dia na Awurade aye. Me pacho me kasa si dia kwanta. Dia kwanta papa ahwefo ne TV. Me fi akra na mbe ye adwuma wa ha me amazing. Na dia gira obo mpaya. Aya me tiu. Na onya kopon hata free on ton kwandemu. Amen. Amani nyoma yira ko from. Amen. Amen. The daspa na Awurade account no mo by. Amen. Lama utumi ahoɔden no. Amen. Esane. Amen. Ewe Yesu Kristo Nazareti. Amen. Me kaofa. Amen. Papa me de wo shawra den sa odua nkwanta 2026 nya me babo nya keso wo adwuma no koso a emfiri adomo enko adomo wo Yesu temo. Amen. Mesra se yenti be mfa ofrafo bia biom na mo amofre nyina be di adanse mo fa nkyeye ene light high sans so ena ye lines no back high ye be ma technicians no a check amai enti line 2 no mo hwe homane yi na ma for fresh a ye nti omonka nyankopon hyira mo se na wanya ne ntiye no yese ene de ye hwa konkyena se na Yesu kan na Mark chapter 9 verse 20 now say nyoma ni bi wo ho anade ban no je muadadi ni mpaebo no mo amotimi follow sompa ayesida awa no wotie me na okasa fa eya for the bochia altars ho na afọdụ bochie edi ebusuenya edi nipa yo bo ha afi bia nyoma bon ne sisi ewo abusuem afi bia wo de ekoso enu nti afi weso ya sha afi fufuro ya so enti nyame mamoma yen sori kristofo yen sori wo fi ho na nyoma ni bi ho so agese akonkyere ka ho enti enne mu a mobenya akwanya ni nyina mo wo kumase ne potem ha no ebo no nsia ne fa eye sofu panyi baako so afiri UK a oba be consider our team no so oba oni ni team ne nam na ene anu be ye den eye no nsia ne fa ekosi no nkron e be